Ning Ghana de share mama how awie ensamo a edikaditien ene ya bobo no se no mien sabrem kase bon abefo kwan no eye www.sompaonline.com afei udiechi ewo animu ma Facebook ne so a bo Sompa 98.9 FM ana Sompa FM ana obebo Sompa TV Ghana afe wuko YouTube ne so a bo Sompa TV ensam nyina obenya tie no asan so ahwen wona bi information center stores ahodo ya manfo tie bi enuanom centrafo agya wo mo de bie ye de tie da mu nyina sen ensam a eba no de di mu akotene bi ene se Ghana mampani abadi eche Dr. Mahmoud Bawumia de adesrede ato asrafo ani mu sen eba no abefu nimdi a wo mu nimu di mu akotene panti wo munya bi mua ma ban digitalization agenda no entumi mbrem ene dey rich experimental cluster of school mpanimfo afren centrefo nhia mu sen wo mun saase no enkrofo ofom ne sebrato enti mpanimfo nya bibi mfamfa ho mara shebedwani ma de hia water no no fa baton pesua so sen wo ma onrabo a wo ye amane ma nyina ye yie se kwan contractor Lexibom o mane ne fuanso wa meye boma kwan no a obetwa contract ni mu na arahusam a awie eba ne se owura bi a wo ye organizer wadi mfrihia be se aduasanum wachiri ababa wabini na di nhyiamu wodan tobi mu awiase a akoda na nyinsen ensam no ebi ka ho awie yi ene yede ma o se no miensa brem kase bo yede mu aseda emma anode mienu abadwa so asomu duro nim na so ye adwumaden 5G drink any mizo fruit drink Diachi na bo Sompa 98.9 FM na hwani so ade bi midin ade akuanya ko abro no mafei ensem no ninchiremu ankasa enim Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ene ye Ghana mampani abadi achiren wode ato adwase Ghana asrafo ye kanimdie ewa abefo kwan so a wo mu obi pa ni mude enti aban a wote so yi ade asi nani so se opese ye free tetentre de niema na ye nkrata sem no na ye ba abefo nimdie ho ni se enti ena aban eye hyehyeye a woto release digitalization na sa digitalization no ade opeso ye ne se niema nyina be ko na abefo nti asrafo nimdie a wo mo wo ewo sa abefo nimdie mu no omfa mo ma aban ani suade hunu no emram omampani abadi akire ade sansami tudwa wabra Ghana Armed Forces Staff College ye wo enkrimantam no emu na wo mo ya amamra ne amane adesuafo an wo mo age entity afam awie no ye gya mo kwan abroni friend say graduation na ensam a Dr. Mahmoud Bawumia eka ye nie has been acknowledged the world over that the military and technology are inseparable. Indeed, many technologies that we are enjoying today are the product of military research. Examples include the microwave ovens, computers, GPS technology, the internet, nuclear energy, walkie-talkies, and so on. Therefore, look forward to the Ghana Armed Forces, particularly GovC, helping with strategies that will contribute to the government's digitalization agenda. As I request at last year's graduation, government is looking forward to GovC developing modules and programs that will challenge the ingenuity of the youth, particularly in digitalization, awareness, and cybersecurity related issues. Distinguished guests, on many occasions, I have repeatedly referred to GovC as a prime national asset, place of pride in Ghana and the entire continent, as it continues to serve as a citadel of knowledge for our military and that of allied countries. Ghana mampani abadi akire Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia na udi achi ewo Facebook so abosompa 98.9 FM na hwani so ade bi ekwan ya wo hwe ewo ye Facebook so no eye boma ede ko dua ya nkwanta kwan enti wo hu sade epragia na sababo ya ne nam so no esi ko afafa sa kwan ne nye ensuo to amane emvuturo banso so a eye amane na mara shebedwani a wogina ma de hye water no no fa bato mpese a
ɛwɔ hafomantam a saa bɔma dua nkwantakwan yi ɛhyɛ n'abato mpɛsuaseɛ no ɛyɛ Dr. Frida Akosua Prempeh wɔkɔ apro kɔhɔ sɛ ɛkwan no nneɛma ɛkɔsɛn efiri sɛ afi a etwa mu no ɛna ban ɛde saa kwan wei ɛma contractor wɔhwɛ animu sɛ aboro so a enka abosome du nwɔtwe ntamu no na sɛ wɔn asiesie kwan no awie na so mra hye badwani Dr. Frida Akosua Prempeh sing ɔkɔ aprobo no na ne wura ho ne ho efiri sɛ daa ne mpɛsua sofo a wɔn wadua yankwanta abɔma wɔn fa saa kwan ne so no fra no wɔn frɛ no ma ɛkwan no nti na sɛ wɔde n'ani bɛhwɛ na wɔde n'ani bɛhwɛ no wɔse Alexibuam Construction Limited wɔn ne adwumakuo a yɛde saa kwan yi ahyɛ wɔn nsa so wɔn nsiesie na wɔka kyerɛ contractor ne sɛ ɔma ne nafua maako enson sɛ wɔnsi kwan no so ankɔ yɛ adwuma ntam ama ne mpɛsua so fo ɛfa saa kwan so anya hohane bi a obetu anamo akɔsoafo a wɔhwɛ akwantempo adwumadie so hɔ na ɔde nsa ato nsɛm aka kyɛn sɛ sɛbi contractor no n'ani mmereyɛ so ɔbɛyɛ adwuma ne ti contract ni twam Dr. Akosua Prempeh. Menkan si so ema bomafo wo Ghana ene abano no nyina nti huhu se bomakwan a edi kota egu so fidua nkwanta eba no omampanyi kofo MPP abreso ne yeye amanyokuo bi betwa mu omantimi antoa so yeye bre so ene ya ba ye toa so edi ama contractor ye fe na Alexibuam so otie mi a ye de adwuma no ma wo se be ye kwan you signed the contract in 2021 2 years in wusi kwan so because what the year politics what the year propaganda we are contractor you are supposed to do your job. To me, Frida Prempeh me MP. Makoso ogu of Amuakwata so. No the road na ma contractor. Na contractor no wo hye na chi se meme ye kwan na ye kwan na abomafo beto aba ma Frida Prempeh. Enti meme ye kwan. Enti wo contractor na ye de adwuma ma wo no. I'm giving you 1 week. Read my lips. From Monday through to Friday. What signed contract since 2021. And I'm speaking to Alexibuam. When now you touch your door back kwan. What the quote eguso. When now you new month for kwan ye wodua nkwanta ko for redia. Why ye ni nyina. E dia na si wo kwan ti a wo meye boma kwan. So by the end of next week, we mobilize ameye kwan because what the contract no 2 years there e kwan enough. Me a metro kata akoma of Amuakwata so on terminating contract no. Ye fama obi a osu adwen oman hu. Ebi a na wonya wadwen say oba ba ye kwan no. Ebi a de bi susu ye me say won bi hye wachi say fire propaganda and politics inti na ma kwan so a say Frida Prempeh so me nya kwan. What because does it make sense? Onipo kasa yei eye Dr. Frida Akosua Prempeh na de hia mudi achi ewo ye Facebook ne so ani da ho bo Sompa 98.9 FM na behwe kwan no a ama mami ne buafu anu wa charge kasa saa na ena no pa ya sentrefo hia mu bi akoso hye na wudi achi a bo Sompa 98.9 FM na wo behwe wani so ade bi Rich experiment. Ladies and gentlemen of the media, thank you very much for your presence. Any regional coordinating council po ND animhwe. Suku no management committee. And a friends and trefon share mu ma wo fo beka won ho. No ade abufu show ekasa ya wo mo kire sen. Wo mo suku nsase no enipa bi fom ne sebrato. Wo mo se wo wura bi wo mo nim ne so ye NPP amanyokuo no eba na wono na form nsase no adisisi adan wo mo de akwakoto bono mantam suafo anim ama na tie abadwokuo ahwehwem na wo mo se abadwokuo ne hwehwemu no sunsuaso eba abonte no enya wo mo de na emwa mmɔ suku ne nsase ho ban enti wo mo sra omampani na nadodankwa akufo adum empanifo awodo eka bi ewom se wo mo ntua na mo ntem no mo nyeje suku ne nsase mfiri ankorakora nsam na ban peso ye nwuma papa bi ewo suku ni mu a watumi ayen owura Isaac Yaubrenya ene kasa sei ya wofo na chechefo ewo Rich Elementary School Preferred School na no ye ntiase se free ye papa kojo yama champion so 1992 eba yewura ba fo wia kwantwe se wia ye papa kosi opon yama fa ne krase ye ye maame Evelyn Kumi Richardson ene maame Justin Osuba na ene o man pre bra no mo ye DC o sunya se ye betwa sanya to no mami tie ye nwanwa ye nim se nkonhye ne ba yo se di ne ba ye se afere
asase ɛtɔ sɛ yɛde hwɛ yɛde yɛ sukuu ma nkora no yɛtwitwa tɔn ɛno yɛ sɛ yɛmpere sɛ sɛ aban atom yɛ nsaanodwuma sukuu no bi a yɛsi ɛfa nipa apem sukuufoɔ nkora apem asase yɛgye a yɛntuma fa sukuu dan a tikyafoɔ ada yɛbɛtuma sɛ mɔma tenam bebree firi fie pere tuma sua baako fiti ankwanta maame baako wɔbɛtena ofiri atɔnyɛ na bɛ sukuu san kɔ sɛ yɛbɛtuma si dan mɔma tenam ɛna baabi ama nkora no adi agorɔ regional minister ɛte abadwokuo bi sɛ nnipa committee yɛwɛɛyɛ no ɔde krataa bɛyɛ no wɔsisi yɛ ammoa kuro no ammɔ nipa dodoɔ baakofoɔ ne boa no ɔsom yɛbɛhyia awofoɔ bio na yɛtu konya ato ntasukɔkɔɔ na yɛtintim krataa ebi akɔma mampanyini mmarahyɛ badwa soafo hwɛ mmosua so ɔmo hwɛ mmosua so ɔmo ntɛm a regional minister DC mo etim fata asase ɔmo ka bi yie yɛ pa samɛt wie school ha obiri bɔ ayɛ school ha commandant na de kɔ susɛt baafo wie school ha tia yɛ bɔ wie school ha Lisbeth Ofosuo Jare honorable MP Techima North na esi dan na nnɛ saa nipa bɔ school ha ɔmo di agorɔ abɔbɔ atena hɔ na baako fɔ de amanyɔsɛ so yɛ MPP ni nti ɔgye asase no. Onipo kasa yei eye Owura Isaac Yaobrenya were vice chairman at the Ma School Management Committee Ridge Experimental Cluster of School a ewo Sunyani be said in Aniesia bre na wo kasa kenkan krata ne kire ensentrefo yenkoso anyina ensentrefo nhie mumue bo Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM ewo ye Facebook ne so na hwe wani so ade bi na enhyehyɛ a ɛwɔ hɔ ne sɛ wɔn pɛ mpanifo ama sukuu yɛyɛ ntoasoɔ deɛ no wɔn modidi deɛ anim a yɛ ne yɛbobɔ din bi sɛ nkyɛn ne yɛabɔ din wei na yɛ principal ɛde ma College of Education wei na yɛ principal ɛde ma sukuu wei na nsa na no ɛma prɛko pɛ yɛ na mpanifo ɛhyɛ sumase etu ho anamɔ pii na esumase anamotuo no na akɔ wie sɛ ama ekuo miensa aka won ho bom afrens ntwefo nhia mu ekuo yi eye Sunyani Youth Development Association Sunyani for Development and afei Bonoman Institute na ekuo miensa nsim wo ma twa krata de wo nsa hyehya ase de koma Commission on Human Rights and Administrative Justice ye charity afran shraj wo mo se shraj for enhwehwem efise Woma bo Owura Sylvester Donkodin so wanya principal mfama Brekum College of Education wabono ha wo mususu se ni din ya woma bo no kan na sichi kwan bi akoso a enye wo mabunu kuo miensan edre wo se wone maami bi na preye maami a wone ne preye no ye frane Dr. Mrs. Vida Crime wo safata pa yanka wono nso enya sa principal di bre no a nkeye Woma sinka oba ne bema kopra de no oba sefata bema sefata ye pese wiase nyina ye mamma akwanyanti so oba ne fata wo qualify pepepa ne de ama oba no nanso edie wo mususu se asisie ne sabi nipa mu nyiyimu bi akoso eno ti no woma fa principal na mfa ma Dr. Vida Mrs. Crying ne senti shraji fo nhwehwem na de sese ye de to a eyeye no wo mfa ntom Penny a wodi animu kasa kyerɛ nsɛntwerɛfoɔ yɛ Owura Ata Akoto Senior ɔkasa sei maame no asɛm a council chair kan sɛ Dr. Mrs. Vida Crime obi a ɔcharge of private invest into free private sector na eba na akoba science na free na wakɔpɛ clearance financial clearance and so otumi aba payroll so and all that nti ɔmo save ɔmo sɛ ɔmo mfa saa tete no na adwuma yɛ fo obi a ɛyɛ tete sama na question pese mbisa ba ko so no ɛnya tete se nipa bi kyerade oba bi na se wa firi ho na se foforo ba akatua no oje no menye so se eyade foforo bi ase ye kopɛ clearance ama me a omuntimi nyama no College of Education in Ghana epe clearance ama principal no nya ene no community nche school ni ba krampo ni allowance ma no ni because the obeda no enya hwɛ no nya bi akabia ndi adwe ho a ye ntia se ntie bi se is it because oye oba ma oye oba nti ana ofi bekum ni bi hye school no bekum ene ho ne hwese ofia afria na so ko bi firi baabi na aba ade ho modern na obeye nkran hye semama ne nkrofo a enke de ma na ye oye oba a Sunyani Youth Development Association for Tumadi DBA and say pass ye kasa kire ma ahye ma de kan women empowerment a oni focal person ye de ne bibia na jata ye de no kokoye ye de no kwakon enya kyese na to di bia tabi ye nkra ma ye tete omu na ebe omoden ene se fomo pa bia e bedi you say yanhwe ye na ye be twasa bia e can say a very bad trajectory. We can't allow this to stay. See trust us we na say brother say be fa so a
ebe se ye regime no ye titi ama onipo kasa ye eye owura ata akoto senior Sunyani Youth Development Association afei Sunyani for Development ena Bonoman Institute ekuomi ense ka won ho bo mu friends entwerefo enhie mu fa maame Vida Crying dia womo amono amana nkoye principal e wo Brekum College of Education no ena wo mo de sansami etu dwam no miensa kase boy free Sompa 98.9 FM afei wudi achi e wo ye Facebook ne so a but Sompa 98.9 FM wudi achi e wo YouTube ne so a na wa subscribe e Sompa TV 5G drink any miso fruit drink adaromenti ene yenya hoden esomwo yenko ensem foforo mu en wodi ato edwasen ekwan anana apia mensa ya woye kofa baidema men's gold ejiwekuo nam so na sabi o chinchim ne customers nsa no ekase mpanifo eye bibi de fa ho owura bafo amankwa eye men's gold customer na no payin na nakwa me owusu nkwantabisa tenase na wo mabono man ne Ghana man ache ewo me man ti anase Sompa de ache bia so ena wo kasa no wo kire se wo monam no wo motete se na mo ne de krata bia ba sa krata ne tofa bone se wuji wo hudi se wudi usika bi ba na mo na juma men's gold mu a kotua 650 Ghana cedi kadada no 6.5 na kokoji digital verification access card sa card no eno no wo de beya hwemu akohunu sa ampa na osika wo ho na wo matua osika e de ama wo eno wura baafo che se enti bone be na customers aye se wo de meka from sika mamia o se men sentua 6.5 na men fa magic card na de anamo aye no oye smart cancer masabbo nsuro mfere a kobeka so ye awi. This is a cook scam. This is a cook scam. How on earth say, oh dear, how can you do this? There is God. Say I am picking FM because all come so what we can advise say someone says 650 party Papa BB because no create BN. They say a lot of people are say payboy. They were victims of payboy. Takwa who the first commit mama microphone number or takwa no afre. You marvel payboy you want to call you microphone. Nti dear enchichire be na chichire ne se ampa obetumi atua ene Ghana haye we o waka 6.5 million under what supervision abet my sadiri now it seems that you are becoming a psychopath. That is the word that I will use. But when a psychopath, how on earth? Obey day, there be obia, obey day, actually, I can publish you, assign, as tampo. The movie the asthma. There are numerous engagements. Nansen and me or moko kobe bra, like Oko Namia Moko now, she was a Kimawu. From day one, your fight ya be seen demonstrations are hold baby no engage parliament Nansen Uncle Parliament. Namwa is very smart. Anytime Bia who said there is a push now the BBA to blindfold people. I can give you instances. He's very smart. Oh, so I can't say so when you're smart and going through your business. Because anything time you move push ya, more common the right institution is taking over now. What did BBA to? Then he silenced everything, the environs. Enia yati ye eyora bafo amankwa wo ye men's gold customer na no pay Sompa de ache bia so eno ne na kwame owusu nkwantabisa ekasa yen na ebra na nkwantabisa etina na dwamu bi oni producer Sejo etonsa ede frɛ owura Musa Danko wo executive director ede ma global info analytics one mi host nkwantabisa nkasa Kwame eji akasamu no etina ni mu no ose opani global info analytics makwa akoya hwehwemu bi mu hwehwemu ene se Ghana fo ohamu chechemu aduonu mienu sei wo mu bonyo so se ye Ghana srafo beko Niger na wo makwa akohwe ama asojafo agi Niger man no aboso atu aban no aguo no wo mu no wo mu de yakwa akosi ani
agye adwa no asiwo ama Ghana fo enso ohunu se Ghana soja fo ho odin na afei abantugu ekọọso woni je no won abo to agu kura ama ba bibiara ni je mampani won ya hwe no na ba besi adwa so eno na owura Musa Danko a kire se ane na ye hwehwe mu no de ekoba ya ne se na nsan na ekọwase mpanifo abehiem ewo my Ghana mu atoto adwene wakokoa mu a wo madwe to ane kwa wie na chese de eya ba mu ne sen ye be ma Ghana asrafo wo mu akọ Niger no wo mu akọ pamo soja amamuo na firi ho ama kire wadwen na menkire madwen amamuo ya broni friend democracy no na asen ba bion and tempestuously ene ye ne Ghana de hye bi ekasa na wo mu chese wenya de pakura Ghana soja for sebi won so ye nipa wode wo mu ko Niger mamu nyese bia asoja for na wo Niger na wo matu ban no agu no wo moto wade wo sa hwom damiri fam se oba ye no a na yabo emu ase amawo Ghana soja for de wo hu o ehu wo mu ane asore wo se yansi se wo mu hunu wo so ni wo de besie ni entokwa kwan so pura bebam owuo bebam ajapade asaye bebam Ghana soja for ni bi bewu Niger for de hye ni bi bewu Niger for soja for ni bi bewu ni yankoye sa moja pefo adwuma yi na aye den owura Musa Danko ekasa sei obekaya Thursday no na ECOWAS mpanifo hia e na omo afemu se Niger soja for no ansi for mo a ombeko akotuo e na Ghana for Nigeria government e na ada air promise omo de soja for beko akoye da operation and in na esi krom ni Ghana for edin kita ho ye call all the 16 regions I Ghana hangina and any 5,618 edin kita ho confidence level 95% okay. And a margin of error 8.4%. But the state here say Ghana for 52% say there be Ghana and Asara for Enko Kontokwa Niger. And 38% say almost kwaso a buying for Asara for Omoko year operation on Niger. And 10% say Omuniaju or Kama Ibiso. It's clearly about 14% of majority of Ghanaians don't want the government to send our troops to Niger. Wow. Yeah, and be some reason why because Niger is short responsive and to find it more and yeah I'm going to good among people move fast say uncle and I'm almost there be mayor. I think say what I was advising to say they shouldn't rush into war. Okay. They should give time for negotiation. Okay. They can keep the pressure of war, but they must prioritize negotiation and peaceful end. Onipo kasa ye owura Musa Danko executive director Edema Global Info Analytics. Udi echi ewe Facebook so a Sompa 98.9 FM na utie ehwe nomyen sakase ebo efri Sunyani afa YouTube no Sompa TV wo ba so ana wa subscribe 5G drink ya no de ahofre wodwa so na de ewomu nie guarana grapes fruit ginseng and a green tea sanji num ade ewo 5G drink mu no da bia meka wo se ukodi banku na ehye so di fuo na ehye so usisi ya wo yawa ya adwuma bre ho kire wo de anum 5G drink na emma weight foforo emma vim foforo emma energy foforo mizo fruit drink de wo ya bia ya de boso o do afa boso o pamo afa boso o dua afa boso o twika afa boso uti sika krabia na wo serve customers ya afa boso kase ebo ya de boso o ye yi afa boso anu de mienu ena wie yenya ahoden agina so a yesom wo ba Sompa FM ha obenya ne dodo mu atu ba bia eton dokodoko de bia nso wo betumi akọ no akasa mi pebi oba for 0246 270 221 0246 270 221 afei yanto akase ebo no esoen Penny kofa by Edema One Hive Ghana eye mame Yusuf Janat wono ene de atodwa sen ade a emma ya dwene hye dan koso pa ne se oba biti wa so oba de enye na sede se obeye adwuma oba de ntena fie ne kunu bekọ akoye adwuma de aba abesom no na oba ne ti wosan afei be ma ni firi mu a okọ ayase ni su den udimi ja hwan ni o
ɔse ntwɛn masabi uhuka ni mfiri mu ansana wasu awia kopa adwuma ye oba yama omoko asese otumi de bibi ka ho eye nkwan yama o esama asese otumi adwene ko akire so obetumi de bibi ayese bia pan no anase ebofrotu de yede be ma o so oba bia asese otumi dane ani eno na kire o se oba e wa adwen sonko ade ye bibi awra Janat isifu se ni santi wo ka de akire Ghana ma e ma mo ho so preko penya bibi na sa obatena se oba wo dia de mukaso ne de ani o na wie ye ne asem no maami Janat isifu adisansami atudwa wabra na one Sompa kase bo edi nkomo emma wo potential bebre oma oba tomatoes mako jenna na de ye aduane amawadi oma oba sama ode be ye pano mawadi emma etumi ye nioma bebre ya dwen mu do say ye wo business environment ni ma ye create products and services a ye human centered because ye dwen nipa ho say ye nya sa akukuduro no say ye best start ye business a ye nso so ye de moane be mo matumpon enne oba bunu bia na oba bia owo abonten no me tu fo se fa botae bi si wani so fa bibi si wani so se we na me pese me excel e wo health sector me pese me ye entrepreneur start me business because enne ye hu ase esikafo ne omo a omo ye successful pa dodo na ye entrepreneurs omo adwuma na omo ye we bi omo ye nurse ye we bi no omo ye teacher fo nenso omo de ato omo ho so se omo be ye business for asan attach enti baby you find yourself regardless whether we ye aban adwuma ana bibi a wo ye bia no so betumi start your business kakra we dey solve society problems by the time I be realizing na business na gin hini a osusu benya so mfa so bebre enti oba fa botae bi si wani so na main depend on obema ana obia for survival one kasa you can be able to do it and you can be able to thrive. Onipo kasa ye chief executive officer ene Kofabadema One Hive Ghana kua enhye abayase awra Janat isifu yanko wie kasebo no wo to dan ho abrantie bia wadi mfrinhia no aduasa enum oye vulganizer woti pokuase ye wo enkran patemu ho ebe enkran ni din ene yaw davo yi ena wakofa akwada baiwa wadi emfie dunum yo wo junior high school JHSB na wahye no ani dadi hyemu wompam abaye ewiase a wanyem na gender based violence court ne police atenaye hodie no ya wo enkran headquarters hodie no ena ene court no kwatena ase ma otemuafo pani anim wode owura davoyi ebegina ye na police kwaduboni detective chief inspector Simon Tekpo wode owura ya odavo ejina daka mu ya na otemuafo pani owura kwabena kodua obiri yeboate na dwam ena police kwaduboni boni mu ase ma no wie no se my lord abrantia ya odavo ya wogina wani mu hayi wode frishia duasa enum ena so wadi frishia duasa enum ababa wanso wogina mensa benkum suin wadi emfie dunum 15 years na my lord de woman ne se abrantia no papa bi neba ene abaiwa ya wogina mensa benkum so hai papa no te pokuase na wono eye mayira dunyo wono na de asami ababeto manim na de wom nyina ne se my lord sa abrantie ya odavoyi a wogina hoyin de atia ne se bosome mienu ewa afe empinu ene aduonu miensamu ena woni sa baba wo we ekodi nhyiamu de edi nkan afa meduku wachi a bosomia na etwato wa afi 2022 mu sabre no ena owura yawo ehia ababaawa no se ne pe wie na ya time abofra ne kure ko school anopa o share ne school kwanso so we sweet me pe o wode boss wie ye na wode Ghana sika no 15 cedis edema no 1 cedi ena 5 cedis no ka chance na ne gine ho pa se school komudi obeboa na ma da bi obefa ha bia obema niska na ababa woni gi ni tu musa afei kwa animu a bosumia na etoso mienu wa afi mu no oni ni hia mu bosumia na etoso num wa afi ya mu so osan ni hia mu no oni ni hia mu no na ye ba bia ye si dan a ye nsi wie friend say uncompleted building oni ni di hia mu no na akwaya nhya kwan so
enti emane sese no wo sese ne sa wie no hu sa abofra na pira no ene o ma no 15 cedis no se kwa nka nchiro bia o me no agro o kakra wo bewu we ye nka unzo ma me no papa ye bia ka da o se da bi ukoka de na wo bewu ne ma me so ne abaiwa ne tifia wo hu se busumi mienu ne ban fie dunnumu abaiwa wo magi sika nkoto paade asemi die bro madwen so yemfa nkwa yare sabia nurse for fifi no a de ne hwehwe wo moja mu ahwe ne nipadua mu ayese abofra no bibi da ne mu akyese wonyem ampane ampa abofra na nyem eti June busumi da toso dunson afiye mu no mo call domestic violence and victim unity ho eko bo aposifo amane omo so je medical form ma no ye ne akire nkotie nkoka na kyese ampa abaiwa no wanyem wasan so asese ne senti otemuafo pani yewra kwabena kodua obiri yebo asen abrantie no wodi kan amane bail 30,000 Ghana cedis na dani tiri so nipa mienu ni adanse na bosome nkro ne da toso enso no won fa ne nsan megira da ka mu na court hunu ba bi asenie no wode beton ye gira we so na ensam ebo a no bra wa wie sa no miensa kase ebo no ye de ni nyina asin kase bodamfo boa no owura kojo papra esamufo pani DJ Kazopi directive video ne sound no Brown any Prince any twama ye call abefo kwan so mi dide akua nyako abro no mame sorry na ye joda na ye raboaje boadi ya ne team e de Sompa drive atwaso